They say no, what you move fish our ha. Hey. Appiah for mama nyina Akwaa ba aha Nyansapo kasa mfonyi so na waje so yes sane no madwemba ekwan so yasa babiem ene kame akwa se eye bre twato a opem so ene na hemfo eti nkonwa no matena se ofi champion mienu ne aduonu nan sabi obi owo nchia obi owo bibi na ode bema yewura no obeba ba ne fefefe kama na yewura pagya ne mu na enum no na ye nana minhyada nim ne din na mempese metuma mpamirika na makoka ne yenka yepese ya ne bebɔ nkomo enti yebekɔ ono ankasa ho na oba panyina wa hai ya ne na kodi nkomo ya gini din sabia kroto ni dibre na afedi ya ka ho bia no na ode aman na kakra yenim ne se oba Asante mem hanom a ono na ebeye Ohema sabe watena konwa so ache yie pa na ebede ne hu Ohema kro bai ene ne ka ho yenko na ye ne Yehema kodi enkomo na wadaroma ye mo Akwa baba Nyansapo so ya nyaro na apomu te sei na apomu ya ya de nyame ase na wadaroma udi nyina de sei me de Akua mfiri Akwaa eba to enva na Yehema no emem Ahafo mem okay abusua ye nana Akwaa Ahafo mem Ehema eno no ba to Omanhemaa me bo a Omanhemaa onye di paketoa ti Ahafo mem Omanhemaa nana Akwaa ene ene ne bebo nkumo yenya ne din ne de ene yen hyase na ntentem yenko nana wadaroma efihia be seini na ode atena Ahafo mem akonwa no so emfie aduasa ensia 36 years aduasa ensia wadaroma ubedi akonwa no na ubeka ya na wo mfie be sei na wo mfie enson aduoson okay they say no watwa mu mfihia wo ha hey aduasa nson ana ode obedi akonwa ewanya obedi nso no wo aduoson na se wo ha ne nson aduoson mum na se say wanya mfihia no wo ha ene be se nson eno no nana wadaroma ma yemisa ubetna akonwa so se Ahafo mem Omanhemaa no wo how bay ena wafamu edi besine mfihia aduasa nson wa ha menso wa ha bia ya edribiem na menua be ma na me ufo mema ye ha no na ya na me wira ho menua bere pa eno ko efri se ubedi akonwa mfihia aduasa enson nana wadaroma ebire bia ba amonya nuhu se obeye Omanhemaa nyanu ja wopiri nyanu yankopo abam no ayen so abam se me enu fa konwa ya na me be yenu nyanu kura se wonfie ya yehwe ane wo ba se bia ko to obi enkura wumu enso wa na wo ba me hwe osa kakra wode aba betena se ade ani osuma sem ebesi nne woda so gina wona aso sa ide me mpetokwa na me mpa amanya me ndia no so menya mema obi na misika de me mfa mawo no aduane de umma nwatiri mode na emom sika na toda na wo krakra kakra enye no ya ba ati wo so won de wote wo mpentokwa ompe kunsu ompe nsamka aduane wonya ase de tie bia obeka bi no ama obi are na emom sika de toda na otietia so kakra nana ennei se wo hwe ne ekoso ewo wiase Ghana emmaburu titiru ene mma ye fa ye ho ane se ye dadaja eyiyi ye ho a wode toto kane momo pen so na sai na wusi ehu no ye ne ya je na ye momo je nya kura obi wo kura woto kwa wanchia obi wo kura sam nya asem kwa no bu ofu odi watem e je na ye nese kane na brabon na ye che ne na ye enti na binom ka Canadian na sabia ye abagimibre abagimbre wotia sai na wofa no ye bu anya abagimbre unia wa wadune samawo na wadune papa dia ina so na mu wadune papa dia ene bibia so obeye unyam so be ya ma
me gidi se wo bragro wo fa bi mu nya sa oh bra ya guro dodo ya guro pa ya sa to nyonkuro ya to nyonkuro ye di aguro ya kwada aguro nyina ye be twa kuro ho ahia ye ba bu ya nsem ampe bebia ye kama ho kanini adua ho ena so de se bia nya adua wo kura wo twam kwa na ho ye ni pehi nti bragro nyom no wo kai bia betimi ato bia ma me eni mo no ai awu to se da me nenye se onenye oh eka wo bɔ mɔde to ba ku bi ma me ene ne mfa ho eti ene nana wada ma wo besusu se ehu behia se ye besa akoye nchi na bibi te se bragro a na mma maburu ntumi tena wo mo so nyini che no ye besa akofa abane ahye mu kene yi mo de ma ye se ye nya de be ye mo de ma se mra ne ya hye mra da no ye jisu do ye be ye nsa metwase anana ene de ama ese muntumi nya ne yere kete no ye mra sama ba human right tinse nka ye timi aye mra bi na ye de atamo ayemfomochi ni tituru aba ahema ka mo so betimi ahye mu kena ma ye adwuma an ke be he amam mo ya shamara ma ye dia ye be ye pe kwa ye be so se me da ha kam no be so aso no be so no be bompe no be bontewa bibia ye me nkwa de me kam no be ye udo apa abira me no be ye nese na usi so no na sa agro ni nyina no wo ho agro ni nyina ho ntewa ye bu ye nsem ntewa ye so ye ya mama agro no aso ntoma o hwia na so ma tɔw de na me de afira e be bo mama agro no ma tɔw ntoma na so atwe de obi ye ne de afira e be ye sa acha ahia wo de ma ya mra na ma ya be ye okay ene obi ntia obi ba na no free se de nti na akoba nsa ene sa ho ya ba wiase o ahwo ya ba wiase wo ya adwuma wo we bi wo akura wo bibi a wo we e ka no ko na ka si je yo so ahwo ya no ane akwada eya ade na o maame ni wokura obi timetia na ma na maame ne ba obe ba de ne bu ofu kura de wo ya ne nye wo saade wo ka so anu ni na ne bu ofu oh ene na ma foso bi wo ha ne saade wo wa de be ma ko be ma ne ye ne bo kakra no di na tem ene nye kura na ne bi nso de so bo no bommo aba ahema titira mo ye nkru ahodo no mu se kane se de na nanom ahema musiyo enkyerɛkyerɛ de ma maburo ne titira ma ewokrum ene ese mamma modwumadi na bafom ni nyina ka ho nene amana ko no ye mma wo hema wo fi ono akwa na mpere fi a obetena ho wado wo ye dai no aba nti na ye nto baba no ye hu amane no ewe no ese sobo ne ntimi mfa momo dabi efiri ye ma no efiri ye ma no nti nyammo na maye bibi dabi se kura no ebi kura wu twom na fo se wo wura ma ntuma sa ya ntimi yi ma wo tworo ho wo twom ko eno ye fe na ho ya oh nana ye koye nim no efutu obe na ade manne emmebu na aba asobrache bowu na obi asofo na ode esi ne so na panyimu na wo twa na dapa na wo to no ho ne ade ene efutu obe na ade be ma mmebu no futu an mama mabu se yen fo wado entina wiase wudu wado tina wiase a bibia ni ho kinyankopɔ ene wo ho no to wudu odo ye bibia eye so ma ye bu basabasa no yanante basabasa wan te wo ma me kasa wan te abre wa kasa wan te wu kunu kasa wa se kura wu mu no oh na ya papa enye papa o to wa to so nyankopɔ so omo brapa sa na tie afei ne krakra edi ebiem ene ne yenya ebetimi ama yetimi anyini
It said you when you sense and then finish here be a son or bodan, a duno no bodan, a duno say. Would you what we are like a crab cura? We may be to I was not me any answer. How could I have you busy? You think I am from a room. We did us, Rock to be. No, I bet. So we both bumper. When you are Ghanaian, will be dear. When you miss it out, when you miss your idea. So, the Medicine come and do. My dear, will be doing a command of language. You think I am from a woo. Now we will first and at 2 Akuma. I became a fat to Akuma. The bedrooms and another Pemadamas. I would say, was it? Oh, yeah. I say, and I said, you will see church near the Aya and a Monsieur Domain, a bedroom ribbon, none and anyhow, and then I will be a Sabe Sa 3 air Sunday, and some woman or Tetano, as and then any one ma, or be a Bessina name. Why I said, my chairman, what I didn't know, my chair woman, and I should be on so actually, which will be a so Nana Dasi. Would you need him? Would you need him, but you would Akua. Okay. Nana Akua, Akwaa, Ahafo mem Omanhemaa. We are quite adiase. Nadiase. Aha, we are quite nadiase. Okay. And I was a no. And my show is saying, son of Jonas. It did not say, no, and now, or the Amano, Edas if we have so had ye, and not for us, no, I try as Massam, and I say, Adobe, Nina, Adobe, Abelcrons, and auntie, any not yen fancy Hanomo, na, I was young Contuba, Asante Manma, about him, I want Martina Cunyaso, Achino, Yenana, Wakaho. Fish your song and son will be dear Cunye, what so a biasa and son eho, and only any bedding command, the summa sem and a dear ne, ama or to me dinner and now to be seen any idea in ano, or done a diache. As I be a good grotto, Penny new fear now got this a penny to the buffer, or Fabia, now dear book to Jim. Aha, a Nyansapo Kasa for you so, Yamamunamu and a shemiding, and you was your penny osu, a dumi. I was your phone, now said ye day at 2 Monimino, Sapa Pepe and Akwaa. Fi champion ni aduonu nan ohene atena etwapso wo saa afimu kobum se bi ran fi champion ene aduonu num no ene Nyansapo nkomo ye de to mani wedi kan na ya bo nkomo na ye de eba awieye ye ma munyina mo ne hwe won subscribe ya wadaroma bomoden na subscribe fama yen na share ya no like it na de wadwen chenso e de ato ase se ye menhia ani ahemfie ho nsam de a ene ne besa ahia o fi champion ene aduonu num ye ma munyina mo ene hwa waje ahene wa edi ne abusua pani ousu aduomi abusua for sad pepe na etie Asante hene otumfo osei tutu otoso mi Dr. Raise the Power to afei na waman muso Why is one Musu de Djumedi na aba ewiye ene obi e woso wo ni bia no feku awudoni na bobodi mako ama obia aba abechia ne nsem efiri se COVID-19 eba ye no ensem ntiamu no nseda anye bebre sa aka nne a chese aye akono yie pa wasori obesa akọ ama ahemfo a wonmo eda so te ase anasa wo mote wonmo akonwom no wachia obia ansa na ohene epue se de mu hunu no na afi edjumedi no aba na wie ye pepepe
Oba preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu. Duanani wie klaman. Wo yesofo kra wonye yie bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Aboa ntakra na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Wada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so. Pese utrimu usuma. Ense bratam. Sefam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.